Yɛn wura meda no ase. Da no ase paa firi sɛ akonnwa no ayera mfie wɔ ha duonum. Yɛn wura nokorɛ yɛ a ɔde bunu man ɛna wahwehwɛ mu de akonnwa ama me. Enti aseda kɛseɛ na mede ma no. Wɔyɛ nokwafoɔ yɛ a wasɛm ba no hɔ a ɛnsuro hwee ɛfiri sɛ nokorɛ ɛda deɛ ɛda ɛna ɔde toɔ. Nti meda yɛn wura ase. Ɛɛ meyɛ ti retired teacher. Seesei mahunu sɛ kuro no agyigya. Yɛ hospital agyigya. School ni hɔ. Nsuo asɛm ɛden. Enti meba yi, mɛhwɛ sɛ hospital, school, ɛne baabi a sɛbi mmeranteɛ nso ɛbɛnya adwuma yɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmeranteɛ nya adwuma a ɛna kuro no kɔ soɔ. Enti deɛ mɛyɛ bi a mmeranteɛ bɛnya adwuma yɛ sɛ technical school na mede bɛba ama atire ne wɔn a mebɔ mpaeɛ sɛ Awurade mma adom na mentumi nyɛ. Afotuo a mede bɛma mmabunu ne sɛ na ɔhene ni hɔ no na wɔn yɛ deɛ ɛpɛ. Seesei Nana ba wowɔ asɛm sukuu na akɔɔyɛ na wonni sika toa so a wobɛhu mi a yɛbɛhwɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sukuu no bɛdɔɔso ama wɔn tumi abɔ sukuu no.